nipa ohani aduo no manya ahoto asabre omodi wonum ani akire fi achese wo kɔ ne abusua kɔ akodi kasobom na yesrem wo mo bai mo nso nya nkrofo ne die ne bio nyesem beka so manya ade bia ho atom nti hu mo na mo dwane onyesa na de amsade to aso eyawre ho sempa entafo mienu a pani akum kakra asem we de ne na mate bi na menti bi twere ewiase mu da nanso ne de mate bi sentafo pa obi anim se komo de uchi mu kura nya yi no wo mo ankasa tim se ta na esi wo hene mfimfim mantam na sa re hosemi esi ye na ntafo mienu wo kire mu adwuma ko enya ne sim mpotem ho beko ekrobo wo sa ne fro beko ho ne si ye na kakra ena one pani anya ntokwa kakra si ni sika da ne mobile so ene mobile phone so no kakra kwa akoyi pani akwa akoyi sika na oyi sika no so oyi ni nyina wa anya bi na koda ne nchinwa hyew ho ana kakra ye ni sika na buafu kofa akuma se ne ode be bo pani trim se na pani so ho ode nche no ena ne kikiri waji akuma no wadi si ni nwa ta kakra da ho wonna kana na no ntafo mienu mo ba mo ni ho akuma enu na ara ho se na so mienu kra so san ya akomfo atakumata pani akum kakra mfa so bi ani akomu ama ayara ho se mo adwuma ko enya ne sem kro bi wo se fre ho beko ho na reho semi asi Eni ye mra okunimu daily graphic na daily graphic unsa mampani ka asem bi se Ghana fo bi a wo wonim di o mbetumi aye sa PPs ni bi no akwanya abeda ho monye ye se bosom ya ye besimwe no ye dru ni mfimfini May 15th ekro no ebe ready Ghana PPs onesa PP eni ye beche sa PP ni bi ni ye Ghana for ne ye so we ka ho ye pam de she ye we ne sa nya ba ko wa hu ebomba mienu captain odi no na sa papa ni bi no we ye de ba ko ade bia ba ko asem papa no to anu acheke ade esemu a na chese papa no eti sa papa we bi ene asi nyame ya adom a middle of May ya de ba say ya de ba maniema atumi akoso ena ne Professor William Ampofo ka ya wo se adwuma na wo ye Ghana for munyi woni ne wa animdifo e wo mayimu animdifo professors scientists e wo mayimu a omo eye adwuma ti daily graphic dia wo de aban no capito sewie no china ye na naje birthday o Milan Italy okay o so tie ye papa ntina naje we ni ye de advance wa hu naje a happy birthday in advance nti capito ye kona ye jawa mo ato aso ene me hu se papa no a wo ba no nkro ho am sorry e fere bia na adwen se also do that nsuo ne man ni fi foro no machina tenase no ndo musakeka no maje safo ano no bi nsuo no good umubu no mabu nsuo no good umuwie no masatu good no mo de safo na man se kina no panso e be san be ye be ba be je safo ano nya sa nsuo no omo atifie won na ye ma nya na hwe pa ye nya ne no na no mo se fa safo no bra president say you samfo say ena we no ma kwasa na kode de fiure bi atumi aka se rent kura me de chem ensure asna fi na nim ho China nsuo na wie omo no msa de safo no man se fa koto dem e kira no pa na me adom e ba be se be nyane hu ya beje ebu nsuo no socket para no se pa e bruta pa mo amu fiure afo so ma nsuo ni bibia mo nka mom na mo nya o msa o je safo ade mo no David emu no we odu ko police station a charge ne sen baba je safo afiri mi wa ko bu nsuo we you dey ko police station ni charge bia na abo no anti u dey mo no obi anye safo no e good e pa e we kra ya nka homache be se no miensa mo fiewura no mabo no punu ama na mo ne soro ahomache na mo age safo no ontimi na biom mo se ne na kada ne ye ho aba ye ba ye bi Food and Drugs Authority questions Mami foko abesia ni edi kan emri mu den ye be ya boye ho ban efri emu a edi yareba matisa no edi soft boy jima pa ani mehwe se mebusu nyina de medisoft be hohoro mo nsa bibiara umbe fi abonten aba impo ansa no umbe didi emre umbe dware nso mema omo de medisoft dware yie sa pepepe ye nyina jitum efi eneko ye nyina mo ye ho ban efri emu a edi yareba abatan nyina emfa